Yeah.
be able to say, I did a second, say, am I one when you're not making good? Am I one, it's your that the old person, their mamma, our mamma, your Sunday, and from home,
aburokyerɛ nyɛ aborɔ maba aburokyerɛ sɛ mekɔkɔ sika bɛfie na mede aba Ghana asase so wɔnɔ mo ɔkɔnte na mene gɛɛse yɛ bɛdi sɛ aburokyerɛ nyɛ aborɔ aburokyerɛ nyɛsesɛ sika wɔ hɔ ɔda yɛ wofu kekɔnɔmo aka wobu me wo pɛnti sɛ yɛbrɛma yɛye ana nafoɔ me na mene sika paa na mɛtia aburokyerɛ na mene buroni bi a nasia ahyia bi ɛyɛ gyamantimi abrami ba Ghana ha Ghana boɔ ma ho fɛfɛɛfɛ ɛyɛ nka me kɔnɔmo boa ahɛ fɛɛfɛ